Memo akwaba Adom TV so the yedrono e Kasee tono pay mi America Kasee no esomidin ediokatachi eje sikapa fei ensemono enchiremu eni enam sempanyefo gwa hoboaso na bonmode Asia KWAWU Easter fashion inte no kopiemu ewo Nkawkaw-Mpraeso Odwenanoma Youth Sanitation Association wono mahase akonho bom ya wono mu ACC eye Nkawkaw-Mpraeso Odwenanoma ekwantempon weso me no Kasee de omapanti ni nyina so ya omohwe sa de hye no betumi abotiri no mabotre de omani akire honom na dwumadi no tumi ekrabeso megina ye Odwenanoma bepomu free Nkawkaw eba fro bepo na akọ no atibie kwan so Odwenanoma bepo no na megina yi na obehwe sede emrante bi afato omo ho so na omo ankasa penti bepo ni mu na omo twotworo nkrodin ede agu ho no a nokre ama KWAWU aye fefefe ne KWAWU so aye de na me ne mrante ye sa adwumadie ebebo nka obi so omo se de ne ka omo nti a omo ye sei KWAWU no na Mpraeso Youth Sanitation Association maisa yatu ye ho asi o se ye hwe barricades a ewo biponimu na ye bepenti ni nyina na afi so tourist site ewo KWAWU no ene KWAWU ya mamre ene niema eye fe wo KWAWU no ye de agugu wo ne ho ye pese ye kire Ghana man ne KWAWU nyina se KWAWU no e ba so na ye nuanom na te papa no ye wo fa no kofuo de sebi ye pade eye fe nti be sra KWAWU sikafo no ye be sra mo kotodegu fom insada sayem omo so nkwala na sen fiso omo breye pa eto de bia mo nyaye anka omo penti from Nkawkaw akoduru atibie sikasem nti omo gigeja space wom eno so ema adwuma de no enya fe Mpraeso Youth Sanitation Association maisa I20 afre no ye ni support bia na mumu no ye hyase eye infie ba ko atwam yi ene ye hyase wo Mpraeso kronim ba bi wo na ye fiane yakoyi wo kakra ba bi ana ha fuga ne yakodo na dofo atwam no mu de ye no a no mama ye bia monye 20 cedi monye 10 cedi eno ne ya boaboa no na fi Easter yi adwese ye de beba biponim Mesne Krachi yo North East Gonja mumin Utoma me no Kasee abatu e course me chere Mesne Krachi abatu e course no ko wi akire wono eno nya ni padodo assembly members dodo ma moto aba no edema no ye ni so edema wono na ho kan yisan so menso so da wanda andwene da se kwakọ wi sa de ma wo Ebra wo mumin Utoma edin se wono ena edi nkunim ya omanfo agina tum na akoda no one ne ho kani esu na one omanfo kasa ena odi tu dwase. My appreciation, most of my appreciation goes to you, honorable assembly members, for giving me this overwhelming endorsement. I stand before you today to assure you that the challenges of Northeast Gonja district, God willing, with the help of our president and that of our honorable MP, we shall overcome. Enwechi Savannah Mante Muswa for Salisu Bawube enso eda assembly members dunsia wakojitu muse de mampanyina bonidi womesha enadwuma ase ya wodeto womo enim se impuntu esafata no wogidi yese beba mensini no emu. It therefore behoves on you and I to team up together to be able to get a workaholic DC who will liaise with the Regional Coordinating Council and Central Government, supported by the workaholic Member of Parliament, to be able to bring the boost of development. We are informed that indeed several packages will be coming to you. Nina sansi miso na no pay Kasee no memfa insimidin ediokatachi eje sikapa makram.